mpanimfo ye maamenom Ashanti youth ene nananom nyina ye twahia ha ye frɛ mu baaya enye bɔne eye bɔne kura eye asɛm ye wuntumi kɔka ye nti na ede ya betena ha ye ya yete nyina ye nim sɛ sikadwadin mu enti nenne ye ti baabie sikadwadin mu enti ne yensa kɔya no ne na amanyɔfo di subi bewuram ne sɛn nansen ya eye 3 January ena empo sabio sabi empo yewura santehene ɔte kɔkɔɔ so kura ka asɛm no ne nya adwene a ɔno bɛka na adwene a kyerɛ no na entwibo asi akon afedi ne yaduro no asɛm ne guso a na nana kwakudu aka sɛ na nsɛm bɛ na okekan wuntumi toa so wantwa so ɛka ya koduru sɛ ɔno ɔmpɛnsɛm hunu nti kura no ɔwɔ no ane kingdom Asante mantam aso de yenim se kingdom ba ko pɛ be madwa da ha ɛno ane sikadwa ɛne ye som no ɛno nti na ye wɔ ha nyina yete baabi na wo chama wontumi wɔ kingdom de a na se kingdom ne ye dwiri fi asante mantam de kingdom ba ko pɛ ne wɔ ha nti ɛma na kwakudu ane ne ye anobaabaye dwumadie na se no ensɛmpi na kɔ so wɔ hɔ ɛnɛ Ashanti youth yɛn ni nipaku a ɛsɛ yeyi asɛm na no ansa kora na aduru baabi ɛsɛ eduru nti na friends ntwerɛfo nhia mu a na ye beka asisu dua asisu pi se Chairman Wontumi oye MPP amanyokuo no Ashanti regional chairman kuo no nyane dia kuo ne ye nyina na ye ka ye ho bom kɔto abade wɔn besi akonwa no so enti ne Wontumi hu ne se ɔso kyɛn asanteman ana ɔso kyɛn sikadwa ye ntimi ne ntra asante se Wontumi hu ne se NPP amanyokuo no ɔmo ane ɔmo a obi aka ontia ɔmo mfie kuo nkɔ ne yenso ye sikadwa na nsɛm a ye ken asɛm ni si January 3rd MPP mpanimfo ye transe dwene ho sɛ ɛyɛ dene a adwene bi sɛ bi obɛbɔ mu trim ama ɔmo di dwaatoa aba nsakora na nge aba edwumadie so ɔmo atra ho a won kran na asɛm ye a ɛwom ni sɛ ɛyɛ Henry Nanaboache ɔno na ɛyɛ NPP national organizer ɔyɛ asantini mapa asantini de hye kronkron dwumadie na se ne ye kɔɔsoɔ ema kokoso hene nom gitumu sensemu a Wontumi kan de ye nte ase ema no na na bi san akogina kasafidie so kasafoni so edifende ne ye Chairman Wontumi ye no enti na ye kan sisu dua sa santefo na omuwom na omudi sikadwa ato nkyɛn afa amanyosem ebi na na bi ye no enti ye ba yen ya santema mu hade a na kyerɛ sɛ na bi oye kwametua na yi asanteman ma ye ode pataku enwa ho adura ne ho eno wabetra nwambuo num no wo kyere enwan no awie enti nne se ya behia ha ya sem tiawa ye ne NPP ni asem ye ne Chairman Wontumi wa asem wo ka sikadwa waka santeman ye de ya de srede to aman hene abrempon sante hene edi krofo a muso a kyere abrempon mo muso de besom yewura se Chairman Wontumi asem a wakan ye de ya de srede to manim so bia mane nsina hemfie eye sante hena hemfie ha a sikadwasie ye hia Chairman Wontumi wa ha ye nkase ye hia MPP fo Wontumi de ye ne tonkwanta ya pai ye nim se nisu ene ne ban ene na hantan kasa